di adane anwumrei mamema okwaba emfa emma Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM eyetara one media ena abewo Sompa TV ene Sompa FM yesi ema ketuapa enti yero ho som yie na osum yie a aketuapa ene da wani ma etwen wo na menim jumadie ena nebre aso ene producers now adaroma and home see and sisemu kakra o ai kesi ho yeah we watch producers no some catch or say e saki ena edawa no ena minister IBJ omumienu na aka omotam abakire ni a omoboa ama yedi production e de abrel eno eda nchen a hye no nso say Facebook no nyame adaroma de nam no so a o twa ne live e de ama no Rocky Junior enti join yen ewo Sompa TV Ghana anase Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ewo Facebook ena ubenya yen ena YouTube no nso Sompa TV subscribe me pacho na share maunua so entimi enhwebi menim say enche kra no YouTube ho ne be kan messages na free enti bomodin na ko tieni yo Facebook no ho dio nanso YouTube no ho ene e be kan messages na free enti me pa cho say wo send message na bomodin say wo be send e dia ko Sompa TV ho ena ene dodo no an ye be kan ye messages no e de afra na ene kwan fofora ye fa so ne say producers ne say ye won krofo pi wo ho a onya bi obeka ye number no kra no onya kwan na wafre yen onya kwan kra na woni ye di nkomo eti ene no me mfa sa akonya no so na ye mie kwan kese emfa ema obi biara na brabo mu no osusu se ohyaase se opese obobra nanso niema ba ko mienu bi a wode no ho ekofraye no ene ama ayese na brabo eye ate aka akire mepa cho obetumi afre 0244 809641 0244 809641 Mrs. Subium 0244 809641 sa number no obetimi afre producers ne sisi a brepamu no yankasa ye be fro ene wabonkomo ena brepamu nso no masan so abie mahoma no eye mienu 0551 931931 0551 931931 anase 0548 931931 0548 931931 abrabomu no na wonnim se ade ketua bi a wode hyase no aha ene bekọ akọwie na wonim se abrabomu no bibi a wo hyase ne afutuo bi a wantienti no baabi a de wo bekọ akọpie no ye ne wo beche usuahunu ene ya wada etwato ewo na wotwe mu a ye de na menim dwumadie ebeba na wieye na enen so dwumadie a ye fa ne suahunu no miankasa me piesie me de hye me wo faase akosia ajewa kode watena sidada ode ne suahunu ebebrew na sei ena ye kono eduru ya wada bia suahunu mu no owia mema wo kwan ama wo nso wafre na ebia course ne de memfa ne bebrebe tienie memfa ne bebrebe sei ne yebekono se akosia hyase efridwada no a obekọ brada ukuada ode bebre yen ya wada na ode aba atwato na owie ya no mebia homa no kakra be si madubi na suahunu a akosua ne ye be che no na awotwe no wonso suahunu a wanya no wo mu no wonso wafre na waka suahunu a wonso onya no na awotwe no mu eno ena ne ye hyase wo suahunu so brekro na nso ene memma wo abonten no usuahunu a wo woni ya che titru na menim eso na ya bonkomo koso akai se wa no ebia na bibi nti woni credit crowd be fra ye number no 0244 809641 0244 809641 me wase me meka kiro na ya sama ehu enwanwa enyi wa fidie no emfri ha yemfa sida ema 21st clinic the sciatica expert omoka hu bi ena dwumadie no yade ebro menim sa sabre no waye krado wabie mu kuha sisia no woduru se wanya ko school no ho a
Andy any abusuafo no repeller na wo ho no o chese na menim omfa ni agro e na sompa so omfa ni agro anwumre no me wo fa ase e wo ha ma me nchia no na me ma na kwaba sompa 93.1 pesi ati saying hey what's the ne kumi o cha oh yes between na me mani ehwe sene style no design is it here sa so who say bi she obi e ma na nyonwo pi okay ma na nyonwo nti ada na on kan preku so hu say ehwemase a o mo ene ma men kansi so no say u ka chem say papa hu say ehwemase a tie na eko akosia akosia ni agodro da bi ni agodro ni twi on oh yeah anya wan oh yeah my brand tie ba ko chrome ha de obi anim say fa no BJ design wow Kumase Pankono market ho no wo atade bia obehu say e African way bia ya pam ehye no e wono na pam ye wow Ninsano fe me da se Ninsano fe okay akosia 3.1 ye share bregu ase adwoada ene eye ya wada kire se wode na wotwe die ebegu enti die na wo e de mayen na uwie nso ase de medi kan ye no saa na concept na etie o sha ase free dwoada ebedu ya wada na enu nti na program no eye na menim na menim no we ye segmentation mu a ye fa no suahunu enti de otiewu efri adwoada ebesi ya wada no suahunu na wanya efri akenkan a wode abre yen no mu no sima be yedu ni amakwan na ene ono nso acha adwene enti sabre yi de se medical aka no bi bejaha amaw na de wo e de mayen no yati onamom obi betumi afre 024480 9641 024480 9641 na ofra opese efra wa yen ye befra onamom ahoma nankasa de mehye da abie na ba bia wo bia no join ye wo Facebook eye sompa 93.1 sompa 93.1 FM ena sompa TV Ghana eno ti ekokoda me pa cho maka cho se ene YouTube ho no ho ne be kan messages no more e de free eye sompa TV eye simple na join ye ho subscribe na share maunua enso entimi enhwe eti okode wadaroma mitio medasi Ghana de hyensan so mo wakwa babiem ye omadwo eye na menim ena ebredu so se de besomo no na segment a ehyemu e friend se sua hunu ewiase mu sua bibia wo hunu na enwoma ya hyase a yedi hu nkomo na ye kyerkyeremu amomanfo enya won ho ntiase wo mu no eye obreguo menim se na no dwoada ya hyase kenkan ye ebnada ye team na menim de de ba ye na ani soso pa na ene ya wo de no de sampaia ebedwa efutu a ewo mu no eche kurei na mepese enya wonko ana obetie na mmom obetwe obi di natena wo nchen na mo nyina mo tie sa efutu yi ye wo nwoma yi mu bi na ewie kira ye nyina yetumi di aboye mbra ahyankafo mo tie na ewie yi ye kyem papa ye dam wase se mo ne sompa eguso yi adwuma na mo tie ya abrani nyina enra obregu nwoma ye de ba ye no na ya bekenkan de mammo no ye kan sema hodo pinu a mom yen kaka ye ho kakra enoda eya baba wa friend say ya breye wona ne mpena kwa metua dwane a won mu dwane free kwa ebretuo nim ye friend say fahia kobo na wom kodu kwa ebretuo nim no enuemem ko ye den de ma wo eduru mra bi kura po no esum koduru wom wo kwan mu a na wo ye wo ho hwia na enye ye eho enenura ye so no ye de tu dwa kire mu se afedie ya braye na ba mobu wo hunu sa afedie wa pem abrabo no kwa enko wo ba ma eno be ka se na menim se pa se na menim se me beba kwa ebretu mu ama boa bia bekema wi a oh kametina afahia kobo se ne nka nananom amamre ne amane a wo mbeye no eyere so paaso a wo mo de hye ne me tinkomu de wo mani beto kakra
na won ma hwe nneoma bi no mu do mani ato ene ye ba behwe se enura aboa na no obubom no a e ma ya bra ye gina so na menim e ka asasem no kwa ibretuo mu no aso no ya aboa bai ba wo ba ye no e de ba asem ena na aboa no so de nam na nananom na yi ne ho adi ana e nwura maboa ne bi ena na pese wo kye wo mo hwe no hunhuna wo mu nti ena no wo ye saa eye sua hunu obregu nwuma ene nso so ya tena se biem munye adwae na mue biem asum na de ba no ani soso afa yen hyase na menim ampa na ya bra yie ene kwa metua kwa ibretuo mu ano wo wa na aboa ne bubom wo no ene ya bra yie hyase se wo bron sem bebre no aso ensem de wo ka dodo no a ya na kire se abrabo no abambua ba 3.1 enkonya yempo a ankwasa akotena fashi akobo biem na so abrabo no sane akwakoye no ewo se babia dunu de woto aso no opem kɔ nanim ade ba ko so a na amana kwakoye den ade ama mofra mienu eye se na aboa na wo bobom wo ewo kwa ebretuo mu a na ama nu nti ya bra yie ene ne mpena kwa metwia na wo mu yom hwia na enye ye no se na aboa no eya aboa sisiri na yekura ye ne fi ye yenim se aboa sisiri de wonya aboa kuma bi kura keke na menim ye kamwo a wo mu hu ewo kwa ebretuom emmoa chese wo mo ne den a aboa sisiri so ka ho bi na ye kan enkoda mienu kwa ebretuo mu ana won mu wono enam se wo mu dwane ye free fashi akobo nti no mu ngita se kan etuo ngita wo mo na nkamfansa agyan mpo abekita wo mo motumi di ako enti asem no kwa yire pa ye nneoma mu ye den ede ma nkoda mienu enti na de kwa akoba ne se wo mu de won ma dwane ye bibi won mu sigina ya ebetumi aboa ma sempo no aboa sisire ye ne wato wo mo kwa ibretuo mu yin sakoba semu enu entimi enku wo mo krampo no am kire nkoda yi wo mo ntimi nku mo no kra no a wo metumi adwane age wo mo kra ade afiri sisire ni nsem na eho na branti a ye friend sa kwa metwia wo ye se dabi be man sin hwemu ansan wo ham be man so wo yi wona nu madura ya nwono the sun nti ne was sigina yesa bema na menim na wo ye bribia ebetumi aboaje ono ankasa ne kra nkwa na wagye ya bra yie nso kra nkwa enti wo fa adwene en wo ka kire ya bra yie se oba se babia koduru no ma men so wonsa na yenye brebreo ye nante sa chichede nante no sene be ya aboa sisire mpo wonte ye ho pampan na wonte ye nante mfa nka ho na ye mfa nwene mfiri babia yakwakoduru no anya sa pa dia sese ye gino wo ne nkwankwanta ye ho hwia enya de beyi anokwa ya bra ye nso je penie ema nkakra wo mutumi kokọ won manimu a ya wagi won free aboa sisire no ensem na wo manimu omokoye no wo mokoya ekokoduru baabia se na su kese bi enso da won manimu twen won mu na di asem nie ya dwane sisire afedie ya baba tu su kese aboa sisire ya ntumi na ntentam esuo ya na ya beto no na esuo ya ye betimi atwamponie meka say ensuo ya enkoda mi enu akwa kopie suo yi ene ye wo mo nim soame beka kiro se soame eso pa e de se de wo firi soame ha na wo mu akokoro from na nsuo no mu wa na san so so pa entina de akwakoye no se enkoda yi wo mutumi gina ho yie no mo dwene ba bia won mo kɔ no sa so sisire na won mu dwane no no wo mo se dane won mu achi na won makɔ ba bia sisire no no ana nsuo no na ne se wo mo kɔ akɔtɔmu o se won mo kɔ akɔdware o ne ne wo makɔ akɔmanim enkodam ye nso fa hia kɔba na won mu tie yi wo mo nim nsuo mo dware
efie nkoa na nkoda yi hye etine se eja hia to wonom adwendwene nkoa na aba supa hini wo mo ehene nkoda yi fa ewo na kwa metua ya wakwakoye be men emema wo ye o wo ye se da bi baby akwakodu ne die wo mo ya pem nanso achia na mmemu yi ewo so otume konkoden ewo nso mu ntumi nsan won machi enko fehya ko boko ni bi enti baby adu ne die ewo se kia ne kin wotumi twa nsuo no na we na wo mo ko Menim kakra enom ko hu se sukese na da ho no dua kakra kabi esi nsuo na no pe ya na Menim so abotan ewo nsuo nim ebi wo nsuo nim finfin ebi wo nsuo na jasa afi no Menim ahyase aye sere ene oba ne beka se miwura baby eduru de mabreo ene baby ekokoduru de yemomode na nke yemfuru dua yi na se ne abotan so kora wo nsuo yin finfin na nke yebekọ akoda anke yenko ne nkonkoda kwa metua so meka sai fashia koba no wotie eja na wokọ nwura mu nkakra ekonu me enti na wonim kwan a ye fa so furu dua na wonim nani so enti wono di ka froi ekohwe se ne dua na ho odin sitie owie no si fom en wo kire ya bra yi se wonye ne sei wonfa ne nansi ha wonfa ne nsantwere ha kakra ababa wa ni abrantie ti furu dua no 3.1 ya wono tumi bu ya kokoduru nsuo no mfimfini bia ya na abotan no ewo no enom koda so wo mu da wo na ese wo mani kumu anesa wo mu chi wo to ho ba se minute edunu machi wo mu na afam wadai na woda wo no amuo no abusuafo se ne nsi yo abrabo na Menim wote wona wontie afutu a ene fa we susu de ne tie afutu ofiri wo mpanyimfo nkyɛn wo abra woda ho no ene wo tie se aboa no a na wo bobom wo kwa ebretuo ni mu no won ma sa ateni ni biem ene yesa meka sei na nkoda mienu wo mu dimrika sa patu afiri nani ma sa asɔre wona ya abra yie se wo bobo enuoma no mo de asafom no na wo mo de ahye bag ni bi asa asɔre sanse baby aduru ne de ensuo yi wo mo tuo mo ni mu nsuo madware dua so na wo mo nam wo makwakodu nsuo mfimfin enyisa aboa bi asa ahyase ebubom de a na se nuoma ya akachi de amankoda mienu eho ana kwa metua wo ba beka se ya abra yie nyantoboase yenim se baby aduru no emu odende na zo aboa no baby a wo bubom bia Menim se nya de obetumi abobom no oba beduru nsuo mfimfini na nka mfanse emienu waba bechiawe ena sempo ankwanko ne saa na so otimi pem so aba beduru nsuo mfimfini eba so oba bechia me kire me mrantesem mene di besie ni sempo no sekoba se ewose me de me kra atwa sokora no a eye me kwa metua me yenam de age wonkwa enti ababa wane je pani na Menim mo saa de mo tito ho ya won mo dae wo mo da won kwansi bese do hwere miensa ekeka kone nan ya chie no eno mu se ehan bi apie won mo so enkoda mienu bo pitiri na won sore ya awon wasem nie se yenka na nigisam o se yenka na won wasem o abusuafo ade na achi we enkoda na ni na se nanka nanom po anu mo da wa botan so wonsuo no so no ade betumi achi wonom afei na seriye ena na ahye wonom afunu ma wo mani je ya Sompana 3.1 se afei die esu ni adwadwo na won mu twa kwa ebretuo nim na wo su na nadwofa no ehan bi asa pie ade bi achi wonom so ya wo ba beto akontuo so na ye bi se o ade na achi no aso wo mu se be sa won machi akofehia kobo ana nkodai wo mu ba betwa asuo no na won makọ manim na Menim da wo manim ensuo nso na suo yi sukasi a omunim madwade wo be da adwade akọ manim asem no ya asem kese eyo breguo
suahunu so nie ya shanna Menim abusuafo yɛ de besi ha adomdom yɛ na wɔkyena enkodam yɛnu abraba wɔn mo bɔ no ɛwɔ kwabretuo nim yɛ nɛ wɔde akɔ akɔwura nsuo yɛ abotan sa adamuo no yɛde mu amane bɔ nyinaa ɛba bɛsom wɔkyena akɔso agyewa akɔde nie medam wase Menim sɛ motie na motie na so pam obrego die emu afutuo dɔso yɛ wɔ sɛ wɔyɛ akɔda yɛ awusi soɔ ababawa anasa abranteɛ aketesia yɛ maame nom yɛ papa nom obia fa bi bɔ ne kɔtɔ dwam na wotumi de bɔ bra wotumi kyerɛkyerɛ nkɔda wɔn mu si soɔ na wiase ma soɔden wɔ hɔ yi sɛ wɔntie afutuo na yɛ sɛ wasoɔden bebrebe a etimi de wokɔ wie baabi ɛna sɛ duru baabi ne mu ɔden na wɔretaa so nso obɛyɛ bibi a ɛmɔden mɔ etimi de wokɔ duru baabi medam wase mede mu si adomdom yɛ na yɛbɛsan so ahyia dadwoada na mmom sɛnea Tofiakwa kwan no yɛbɛbia ahoma no atom na hyiahunu a wonya yɛ ɛwɔ breguo ho no nso ne yɛakyɛ Tofiakwa akosia wonim adwena na ɛwɔ me tiri mu ayɛ sɛ mpanyin kasa ɔka sɛ akwada pɛ ade kɔkɔ ahwɛ a ɔte damnama ahan ɛde kyerɛ no no ebi na asi ɔhu sɛ afutuo a ɔmantie afei deɛ ayamhyehyɛ na abɛtɔ wɔn so na ewiase woyɛ obi a nsuo afa wo da a wobɛhunu sɛ wokɔto nsuo a ɛyɛ asɛm kɛseɛ akosia menka ne sɛ ayɛ anam panyi koraa ka ne sɛn sɛ masɛm kɛseɛ na wabɔ soɔ no mentam kɛseɛ na wabɔ soɔ no akosia nsuo afa me da o mewɔ nsɛm ka da bi nsuo afa me da na emu nsɛm dɔɔso na wonim po sɛ ɔbɛsa aba bio na menim sɛ mɛyɛ nipa akosia yɛwɔ nsɛm ka da bi na ɔtwe no masua nneɛma firi suahunu mu na yɛma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ no kwan kakra na ɔmo nso mɛkyerɛ wɔn adwen na ɔtwe ɛfiri dwoada ɛbɛsi nnɛ yɛawada yi suahunu bɛn ɛna wanya tie sompa ba yaba no akosia obiara nim sɛ ɛfiri anopa ɛba no wode wafidie to sompa ɛden sɛ wobɛtumi ayi afiri hɔ sɛntini sɛ yaba sɛ yɛbɛsom wiase yɛbɛsom yɛman yɛbɛsom asanteman na nokwasɛm a ɛwɔ mu ni sɛ yɛma yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ no te aseɛ sɛ sompa deɛ de ba no wei yɛ ahyɛseɛ afei ne yɛbɛyɛ na kɛseɛ deɛ wanimu a ɛba no ɛsoso nti akosia yɛnkɔ na yɛnkɔfa suahunu number no ɛyɛ 0551 931 931 0551 931 931 yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔdi nkɔmɔ kakra mebakyɛw wodin ɛne baabi a wofrɛ me firi mepakyɛw medin ane kɔdi mebakyɛw ma wo ne so kakra ma me wae medin ane kɔdi free Tafo magazine okay me da se mepakyɛw Tofiakwa deɛ woyɛ nyinaa nyame ane yɛde da waseɛ because program no tim no nso ade ba ɛnyɛ easy yɛni sɔ paa na nea kakra a meka ne sɛ Friday wonya adwuma ka awublego na wonke nsiyɛ sɛ saa time no koraa wɔkan ɛma ɛsisɛ me fanse bi anka ɔsate Monday ne wɔbɔ ne nyinaa tɔfa efiada no a anka bɛboa because olden days na ne yɛkɔ school ne nyinaa ne yɛkyerɛ yɛ ɛwɔ school but ɛndɛ no ne nyinaa yera ɛnam afɔyɛ bɛ wɔ mo nti bi koraa da yɛsrɛ mo ne biom na sɛ bɛdurum de nso mobɛtwa to ayɛ no pen driver my chance many budget kedama mate ye wo de asem na mo agosi ase ntwa nya ne pen driver mo nto me ba cha wudi ani ba bi a wo twa mi afiri ana wo tie mi afiri wei aye suahunu a ehye na Menim de ba cha ya plan
Acho ya fra saying. Nana maminti o. Kodie. What's a kodie? Me ba cho maminti o. Sua hunu be no wanya na otwi. Oh, kafra went to me anyina so. Me ba cho udin any baby a ofra me efri. Me ba cho fem obekua. Obekua papa bi me ba cho o kasa free hen. Me ba cho kasa free Kofodua. Emu ehin Kofodua, atwoma Kofodua. Me ba cho atwoma Kofodua. Me ba cho oba hema mama minti o. Wadaro mamu program no me nia so pa. Demo koso eya ebe ma ya so yani abaya ho so abrabo a ebom na me ensira mo pa me das enene da mi tie na mi tie no me hu se abawo mo ya bebo mo gana mu ni penyina mate me das nia ya to atwene no eno ena me ni mi piesie akosi agye wa akode papa bi kode tunam wiem no one otunam asase so ye de asan aba no me pa cha wudi ene ba bi afra me free it's me Paul because I free I just to be say okay aja Paul meet you program no fine ma yes ye nyama bebre na mo frana sam no in fact me nyeki ni but ye wo asem bi a ye ka no angraka sem ye kire no say dabi masanwu a angoka eku atoni sa odi ba chi kasa ma kire say abofra na so den no ye wo nwe bi wo nwe ma eye nkese eno na tini echi no enti me hunu say sa mo fra no o ma so den aso de a wo ma ye no na edu won akwakodu sa agina bia no me momu no che hunu ewo mu ni say ye mo fra no o se eten ya wo fo na ma yen say e bia ye wonyansa bi chen won enti say ye se ye jania e fa ye hu totoroto enti min sisa na me hira mo ene no program a mo de aba me da se we eye suahu na ehye na menimu akosi ahya ase adwada no ene ya wada odi wie enti won so osuahu no ene sai me ba cha udi ene ba bi afra me free flavor na better fit okay nana mami ntie we me charo ma bija for ene mo ye na ya de 3.1 sambe kan fa mama mu ani nyina se obi abeti ite sebe bene ko se ko no vi ne ba fo ya jan ko fa bi abo ko tijoru ko ga mani aje ho fa mo ko so mate akoko nshira mo mate me da se mo moden se mo be koswa afra mo ma no na yato ye boase na yesua biribi wei eyesua hunu number no egusu 0551 931 931 0551 931 931 and that's 0548 931 931 me ba cho udi any baby a ofra me efri sua hunu so ewo na me nso me kapasi Antma hey me program here come pa Tofiakwa na mission eni skeba so mama so man ase me da se de wa kan me de say ye beba abeso masen ye say etu inu enya chiginafo a ena etimi to me ba cha wudi any baby a ofra me efri me ba cha na nani e ana kasa free hen premle masaba hey nana wa me kayo menka matina na mami ntie we me ba cha ena class ya mi tie mu program na mu program me de pa ma sabi diga class okay ele te matrasi asia die anya die awo monten me da ma se na mi so ikram akodi e so mo tiam ate ya da se pacho udi ene ba bi a ofre ye efri usua hunu ene sen e wo na otwi na menim so 3.1 pacho good afternoon yeah na obapa ohima papa bi mami ntie we ai awo ye no be king kind man pa o ma yenye hunu mon toko so na mon say ni yesu mo aba mate ye de sa course we nche na ye de si nemom
Say the medi kan no ene over producer I was 0244 80 9641 0244 80 9641 ene Menim be bon komo papa onso na wonim baby a obekwa akopie ye beche usua hunu ba che wodi ni baby afra me free 93.1 so me ka se fra so kwa e ba che oba hima wada roma mitio o maami a waspa me mbo mi de na ta maami a waspa be hu me hey mama what oh mama I know I don't catch you say but baby and now me dia to dem bia unti da ho oh me da se and now no problem no me dia mentia mentina that's it and me say me am fran na to hu that's it and me just no mama oh mama me chia me pio program ko ya me sra o ati sra I don't pound you me sra me da se we ni program a one o manyina timi transise muti na we de wanga se sore ko me wa je wodi ni ba bia afra me free Tell me don't pass kwa kuma mintie we like I mean shamo pa ne mo putu pa mo dia mai okay and so na me pe ma ofa sem so na mo so ka from ma pe ma ofa sem pa e da ma sipan so ya mi shamo kwa ku wasem ni sisu bie o se na ompa wa wofo asem that's right afutuo bi a me de ama wo na ama wa pa wa wofo asem that's right kwa ku nyame ento nkwa na ma me wate okay saa de no nko anti nyame bekoso ahira wai that's it ase mejiri se akire no ye number na ye 0244 809641 no fresh number na menya o personal number na ye monkomo wate that's it me da se producer so cause you so many nyai for we watch udi anybody afra me free na ya wada na e boja ye yes no usu osu kasa free hin sakra no wow hey ana don maka delete Sir John oh we di don beko ene nyame nka udumadi amaka tete no me no school middle school na santa ya wo kene sebiwi no na boy ya papa na ndi dia dana against we say na we na mo moe to so ni say na men enkola isradia enkola isradia oh kaka ya tam no ya pon ya be wi anu ya kwa nkata ni kwa ya kenkan na Menim nti ama usradie ene we nyina ya yefi ya disiam na mi saw so ko fasa jumedi abanim say abeboyen manzo but Ghana me yo dace mate sakrawo no de me chia me mame Georgina ma me da se ba jo wudi anybody afra me free hello sir me say any ya ni ya free no so we the program bi ba si ha enye ye ngwa Tofiakwa if you say no and be fra so we the program bi si ha enye ye ngwa akonta me say emotion na fra Ben Jacob Niana Tofiakwa agonta papa bi na Menim agonta ba ni da ko bu ni Gaja so den kawate en council well so den go mi e bande e ma me kan so wa pi bra e me ne wonya be ma o ya mi so wate me da se o di na ye nim do fre e ne nim de o tie ne nim de wonam ani ne o de ba e ba obi asum si a twe they asum agonta ya asum si a twe me da se e te we ni na me kan wate me da se e be se me da se hey magazine fo nche e beti asifo mu ho ye bam ho so bi se munsu mudie ni we wa jo udi ni ba bi afra me free DJ Tofiakwa ai brano no DJ Tofiakwa me ba cho sie hunu be no nya na ochi me se na ochi me ne me ma na etia kwa wie yi na me hunu se de ni pa kwa bekasa
W Tofiakwa na Menim na me omuti ho a omuti o say o me kasa o ye prima obi nti ase because o enioma bebre amani power bra bokọ asimu nti nipa bi o de no ho babo bia no na bra bo se sa eye yie e ma na babo tu pon ankasa nti Tofi me de me kan say o so bia na me hia o nyankopon o si yie amen o ko ba penia o kasa me yati e ma kai nkane antrepa to utie bia pa antrepo se mono wakofa adisua kase de abrɛ na weinom no mbaburu no ma ba no mu bi entie o ado ne asɛm ahoma no so mo mini wi a na fo mba hwɛ emlantie hene e de asema batu nanim enti sɛ bu tie sɛm wo ya emma mlantie hene kura mrɛ saa abi enti Tofi oni mi nua ba nyamkopɔn o siremo that's it wey MC Row hello but your radio no man nko from Krawai Hello. Still am already no nko from mama why pacho na intimi ni nkomo me pese ye be you free so Hello. yes sir Madam Kadefri Asante Bakwa Asampi. okay me pacho ma minti obeme na Me say me damase every day Shianuna na mama no. Adabu amabunu no pa. ate Mo friend do munti o ma fashion. mate me da se me chia Asante be kwai fo nyira me pacho wudi any baby a won so frame me free me pacho wudi ni baby a frame me free Papa me mo ha. me ju so obeme na Tofi adana me ka kire o se ya me hia Menim rentine yi wo ya de fa so de Menim renti be me e ma mi ti ni Sunday no ma me ni je pa mate e de mi ti wa se me Tofiakwa kan sen Menim renti ni ba fo ti me Sunday some come me some can say ya na bibi ya ye me that's it na o program a wo de aba de se me ma kan se wo de asempa na ba kuma sia sei utwamu be bia Tofiakwa utwamu be bia Tofiakwa isa ya fa Michael me ka se free atuma pon na go so e da wa se fa me da se me so me nya kwaku ho ahwan no agozi amusi sa akwa no mfere se won so de asem na da bebe ai krom ha asem ba jo udi ni ba bi afra me free DJ Tofiakwa yes sir panka ke Roman father ni hey any ura so dem ho DJ Tofiakwa enye izo sumpa mo de asem bebe o DJ Tofiakwa mami ni kancha the humble giant they were John Alan Kujo tomato the trade minister papa when you say na me fancha kete ma papa when you say akwa na sejima so that minister Dr. Duchu DJ Tofiakwa futuo de eye ewi ase no de bia meta ko sifo na Menim for eneno wo de nkwa omo kwa ni gina kesia na egu no mata aba so and no kole de efutu na o de ma ni me kasa Ghana maburu no mo ba no omo tie ye mo na nanom enye omo ma me no masem ne ho papa no masem mo ta no mo na Bible ti di wena ni wajadi na mo kwa no wala wala wata te so no mo tie na mo ti enfantu ho na mo because that didn't come back me first me me take down presenter me yada mo o fake no wo dolaka kwame gra 188 lavin fee omo ne the best presenters am yada o mate omo tie futu etina ne o de ne awale mu nsam 117 ne ko e first me wo sakula na wo ko school apo puti me first keke soa na wo nam so da simu o ahinsai enna mu akoma yenke koto enna gwa ko on mate senior Tofiakwa nyami sam na di mafa mo da se ma me fa suahunu no me fa ofrefo twato e wo suahunu yi so me ba cho wudin ni ba bi afre me free me tia o me nana hey Rocky sa jingle na wo hia e je se mo mokra ma mamfo ehunu jingle yi
Mechia wo me nana. Oh. So ahane FM no. Sumpa 93.1 FM. Ahana JJ Tofiakwa owo. Oh, no put wa bonum sasabro wo me ho mat. Eh, mom tika kala. Mechia wo me nana. JJ Tofiakwa. Kese uma utie ready and won say bi e ko waso. Okay. And you dey na blase me dey ani bi road. Ai, bra panyin no. Tofi. Unim bi mo package e full. Ase. No ne dia asem to Menim se men kan kyerɛw. Tio. Yes, frew. Yem pesi be yi efidie ne free sompa. Kofa akwa bi wo bon rege. Kofa ne beka mo ho. Nyame di power chew. Because be asompa wo bi. Okay. Be asompa wo bi. Akwa bi ne pese me boni din. Bo rege wo krum ama mabu no. Mate. Esa on my journey. Mate. We di be God me father me say. Mate. Ni di obetimi aye. Mate. And you deal class be God cha papa fi macro. Ase. Agosia. Hey, she hunu di asembebo o. Na madam etiefo nso ase. Ye na etiefo ase. Won ma ya de. Sanse ne utie course no a eba. Ene sene omanfo si bi ka won mo nsam asifa no a eye nkranhye. Ehye nkran a kire se ampa. Se sompa ade bi ede beba bia no yetiefo musom se atwetwe na mo de ye adwuma. Na enwoma yi a ye kenkan yi yenim se enya sa nwoma we nko an ye be kenkan adomdom ye na sesi a ye de foforo so beba na de beba no kra de eche wo bregu no enti ye damase ye papa se da ne da nyina mutie sompa asedan kamo na mo nkoso anso ntie se ne be ya enuoma pa bi ye de beba bia no monsomaso ebetumi atibie tof Agosia. Edaswati. Mesvedasia. Said ye be kono ano no. Ai. E free juada ekosi ya wada. Sure. Yesre ya hwefo ne yetifo. Facebook ni YouTube ni de ehiame. Okay. Maka chom se kura de ye akenkan ne be kenkan free YouTube ho. Enti e ho na send message no koto. Yes. Ana e ho no so Sompa TV. Sure. Eno ano no. O subscribe no wa share. Tie no obia enso ahwebi. Agosia. Ya ba san so ahia. Medasi. Agosia for me da me ho ba, enne sade me kan ye no. Enne ye ne wo a wo abonte a utie me, wo magazine utie me, wo asokwa, wo bantema, wo krofrom. Ba bia wote me nka firi bia, medoma na wo mamponten na utie me, wo bekwa ba bia utie me bia no. Number is 024480 9641 024480 9641. Na wonim se tibia bia de hu ko wura mu no ba bia de wo bekwa kopi no ene me no be charge mema akwan no wafre mesan so bia homa ba ko na aka no na wafre ye na ye ho na ye nkofa babrantie ba ko a me penasem ni din e de pasolo aki wadaroma YouTube wadaroma nti me da me ho na mabonwom bi aba aha eye Sompa 93.1 FM. So be
Na minimo, na minim. Ah, na minim. Ah, na minim. Na minimo, na minim. Tofiakwa. Okay, abusiafo da ben ena me nso meyeye ni nyina eye pasolo na futuo adwuma wode emaye no akasima mienu na nonum abo na efri sabre ekono ye wodonhwere baako a eda yanim a yeba na yaba bedi nkomo mewo menua abrantie baako bi a ne tia yeye watimi awura ya homanimu a ye ne no eba bedi nkomo hye no nso ebie menene di nkomo wi a won so mama kwan e wo 0551 931931 0551931931 0548931931 na menim dwumadie eno no edien bi ana ade wo hu wura mu a na wonim se ede wabrabo beba fom edien so na ode wo hu wura mu a na wonim se be pagya wabrabo sa enkomoi ena yeba ababedi eti abusiafo yanko na yeni owura no ema emedi enkomo ewo ahoma no eso beba cho bema udin enu ba bia ofra mi free Menim Peter. Okay beba cho free Antoine o ka sa free Antoine me ka sa free Antoine ba ja hona me se okay Peter to bo ase na yeni yabra bo mu nkomo kakra wate Matia ja. Ahina Peter Frey wabrabo sen na ehya ase. Ja me da mate. Se omo ba efidikasi ezisi. Okay. Na. You be a ablabo stati. Ame won kran. Mkran ni mu na ma me de me call. Ebe kumase ne sa de me call akra bi. Na me ko di company kakrachi. Later on, it's our best my company in the best. I'm a best, you know. Now I will see how you do. I say, near Nadia and go through the fire and after some. Meaning 7 and I'm on another. Yes, I said, Bemedia near Bemedia one near Dean with your home. And I'm a young couple near Dean, then your chrono.
na me bom ye ne dia na enye call nti na me wo company mu ana sa won kan nti later na asase ne to ho no na ese nka ohene ne na ese wo tete na wa ma abusia ni bi anso na ye hwe ohene ni suban a ohene ne tete a anya de abusia fo no kroba mo hu bi okay na asase ne so no na da ho no se na me ni nya din a nka abusia fo ne fa ya nka we abusia fo kra nka mo mu bi okay nti ne de ma ho de ne me nko nyina to ho ma abusia no abusia bi wo ba di bebre wo fra mo kra a mo ma wo fra mo amoma nti mani ya di am jetu wo wi ye no na ya abusia panyin na odi abusia panyin no enam bia na abusia fo ni ye nti no o se woni abusia panyin ni bi mu o se woni bi ma me ankata bi tu anamo wo me wo fa no so sa me am sika wo na me foka na me ko nti ye o ye se woni abusia panyin bi mu no se isi abusia panyin foforo ro hene se isi abusia panyin foforo anya sa ye isi abusia panyin foforo do beta sa se ni bi am nya de obesan Sompana 3. Enti mi aba ko ma mi aba ono na me ko bo no te na ne yawo misrawo abusa panyin no me pese uji e bo no o ti woni mi nya mo nyina ye mi nya ma mi nya mo nya me frɛ o bi ase woni enti papa ne hu se a ma tete asase ne de afi de me sa ko no so no so obedi enti o ka so obedi no ana jamesa to me sa fra busia nyina omo mu fra titiri benche ne nyina ya mi ankata mbotom ska wo Sompana ne mi ankata mbotom ska ta mo bia yi madi kakra na mi nya de to ho no eno na me de yes ade no because na me tete land no we ntonso fo ne me pre o ya no mo abetu tupiles na mi nam police station ko up and down hu ni nyina so wo be ko na yi ska sem na jame ye ya na leta mi se abusa panyin mi se abusa panyin ye ya bi nya ba ko eja mi ma mi nya ba so common tin no won kran common tin no o twa no bi enye ye o ko ye konkati kura anya de mu tua ne ka na jame ye to na mo fa no mi send this kama no o no ba nto mba ye se abusa panyin mi nya ni wi ye no na mo mi edu capture ye na mo tu mi so sa enti sa plan na mi ye sa plan ni na wi ye no ọmọ kọfa nkrọfọ amụ ya mema ofi ho nyina do tu ne so sa ana nya asabi ketu ale so munya mi kwan kom be kome ana ja me ne me ma me kasa ya no me me kasa no me ja sa plan no a e de ma wo mo me titi asase ni nya 62 plot afedi ọmọ so ba ye asase na asase ya tete no ọmọ so sa ba titi bi mu asase so ya tete no so bia no ye nya machine a o twitwa road tu mu nyina me de me na mo ana mo ti su nyina e de sa kwan ni nyina de to e kwan so street no ana ja o mu sa me ye bibia we ye no mo tu me so sa no na se ja me so ma me nyema bia me ye bia sai nyema nyina sai because of the no mo ye me no ntia ma me tu free the ana me wo no e kokro foforo so because enkadman tu an kokro foforo so a enka bia ada se kan hwe ana se tu ne bebam nti nyame e ka makoma ma me free kro mu ho Sompana 3.1 nti ene nyina no kra no still enya ahogro so sa upon dem ye nyina na omo sa be ye no atafela me tete the same thing street na me tete and bi no esesa ye okay bi no change ye na die ntina wo be die busu apanyin na sanke watete asase ajanka ne papa mu a enka side plan nka ye mfa nkyere busu afo nyina se side plan do se na me nyaaye want me mfa nkyere ba me die na me tete ye ne die me de kire abusuan Sompana 3.1 nti busu afo aja omo di me hammo papa omo ne manyina sai obi am wo company mu ama ye gimadi abetra fie me yire nyem itwam ho ba bia nye ye aja enipa di wie na kan sem wi yen kan sem pi aja po mami ehyasie misa company na wo ye mu adwuma no na eye company a ye tua wo ka yie pa na company ye tua me ka yie pa
ɛdeɛ paa ne si wɔ company no mu a ɛma ugya company no mu adwuma yɛ fi sɛ deɛ nti a mebisa wo saa no na menim so program ɛna wo yi na ɛtɔ da ebia na wode w'ani bu biribi enti na ma ɛba wo tirim sɛ company no firi mu ana woyɛ company no bɔne bi ɛna ma company no eyi wadi me pese ye bo ɛhɔ no nkɔmɔ ɛne pa na wunya no wo company no mu no ye miebie niema so kakra ɛgɛ ni nyina ne sɛ company no yɛ ni bɔne wo company bɛ tina bɔne din company no yɛ OCC okay ɔmo na yɛ takwa road no takwa bogoso road na minim nti company no de me konkran nti saa time na asase ne deɛ no sɛ me ma mani anya deɛ ama yɛ bibia bɛma bia ni hɔ ofrɛ wo yɛ a wɛti wɔ ma ɛkɔnyɛ sɛ abusuan foforɔ so bɛfa nti before na metu saa na mɔ no na nkurɔfoɔ so yɛkɔyɛ yɛ asɔbe a no kɔyɛ yɛ hɔ na nkurɔfoɔ akɔsi wɔkyi ne ɛtutu pilat bi nti ɛna ma me follow asase ne deɛ no nti me ne kɔɛ na ɔmo se makyɛ ɛna ɔmo de yi madi na nka busua kora nka nipa kora yɛ adeɛ sɛ ne busua no ma yɛ adeɛ papa kora sɛ mo animonyam sɛ yɛ nti ɛsɛ nka mo ma mɛmbrabɔ yɛ basaasaa metɔn bi ɔmo sɛ ɔmo mpem mfa ma nipa no da na nipa no sɛ metua sika foforɔ Paul sɛ na kyerɛ sɛ company no deɛ ma yɛyi wadi ɛne sɛ wodwena abusua no ho yes ɛhwehwɛ sɛ abusua gyapadeɛ ɛnkɔdi baabi nyɛ saa enti na kyerɛ sɛ ɛberɛ a na ɛwɔ sɛ wonyama adwuma no ɛyɛ adwuma no na wonyama brɛ adwuma no na menya brɛ ma adwuma no ɛna adwuma no so no na minimum adwuma no 100% wɔ adwuma no mu okay nti na ɔmo ani wɔ me ho paa nti mo na metutu ana mo ka bia no masrɛ kwan na mekɔ ka bia no masrɛ kwan na mekɔ na mo se me boss na se sense ase sam na be di akire di a ɛde ba so me tankard na te sɛ sɛbe wa mmɔkorɔ no wɔ adwuma no dabi wankɔyɛ biribi a ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛgyina so sɛ ɛtie adwuma no mmerɛ nti ɛwɔ sɛ yɛpam wo sɛ yɛpam mo mmom na taa na wo taa serɛ kwan ɛnam abusua gyapadeɛ no nti yes hɔ a me wɔfa me wɔfa no ɔno no deɛ ɔwura ne mpaboa maa me no me wɔfa me maa me nua bɛrima baako pɛ ɛna ɛwɔ abusua no nti biribi a me na ɔma me di animu biribi a me na ɔma me di animu nti ɔwura ne mpaboa ahyɛ me ɛma abusua no ehu sɛ ampa sei na me wɔfa na wawura ne mpaboa de ahyɛ me eti Paul yɛnhwɛ ne sei adwuma na wo mu no sɛ na wo sese a bosome so a utimi nya sika bɛɛ sɛn allowance sɛn kakra na wunya na abrabɔ mu no na ɛte sɛn saa brɛ no every 15th bia no gye advance wow man je krampo no mitimi gye advance bɛsɛ getting to be a 6 million 15th advance ansa na bosome so a man je krampo no na gye 25 million nti no be card advance no ho a na ɛsɛ number 30 plus me onse company te saa no kra no ɛtɔ da mo wɔ nneɛma bi a yɛtimi de kyekyɛ mo allowance bi tɔ da kra ɛmo ɛtɔ da aduane tɔ da anwa ɛtɔ da kra company ne hyɛ da no aduane ma mo na saa company na mo wɔ saa nneɛma no ano de ɛsɛ yɛkɔ Xmas na ebi wɔ hɔ a ɔmoma ɛmo anwa ɛne nsɛmuna no mo yɛ saa de ndi maye okay ɛna sɛ opɛ low bi a afi ɔmo ha ɔmo tim di low ne mawo na ɔmo de atetew kakra okay mebacho wo yɛ adwuma no mfie dodo sen na ɛyɛ yi abɛn Sompana 3.1 yɛ 207 takwa bogo so 207 mebawo 207 deɛ megye sɛ saa bɛn na ɔmampanyi kofoɔ na ɛte adwa so yes on na ɛte adwa so ɛna saa 207 no na utimi gye akatua bɛɛ sɛ 3000 old Ghana 3000 new Ghana cedi yes kana adwuma no me aka yɛde me atu as a foreman ɛna na me emesi nti as a foreman no me timi yɛ adwuma no ne wɔ mu nyinaa na ɛyɛ
Okay. 93.1. Na ekoyie ma osabre no. Na ekoyie ma me. Nti yenhwe obaye no. Edie pa na abusua no ka kire wo a. Ehye wo nkura ne se adwuma a wo ye ne gyae. Na bra bedi abusua na chikopre abusua na asase. Kama me wa fa wuro ne mpaboa ma me no. Na abusua panyi bi ani ho no. Na se wo mo ba bi so no ofra we a o se me man bi na me di mo akotene pa. Bi na me di akotene pa e wa abusua ni because obi asro ansa ase no me hwe ho sika nyina me nko awo. Men kwa be me bia ni odi machi Tofiakwa be nane de wo mo edi wo ho Eti sama na busia foforo no ene me twe no no mo ne me twe no nti na me so mani edin nti sa no obi anu ha odi machi be nane de wo mo di wo ho o kai da bia say da wo kan no ba bia usi pillars a na bia kosi akire atu agu na adane ase kantwe no ye woda bi wo ho a uduru owuo ne enkwankwanta na ugidi pa sasa da no nyanyame na di wo ho afofi a enka ebia sebe abusuan foforo twitwa wo eno de ta ntonso fo na America no wo mo ne me besage pa ta tam ne de na se wo nkwanta no nti guy ba ko madam fo pa me tia boni din ba me pese me boni din okay ono na me ye fast e friend phone so say the pass machine for police mo mumla na me wo site wo nti me kan sa no e na bo mu aha me kan sa na bo mu de bo mu sa no e na mo ten ko ye nti na me ni ba do mu tinya nti me ko e say Mampontri police station ko ye case ni to ho na even kura no refund di machi ba ho no kura no enye sika ketwa na Menim ma me say skapa wa asase no ho ho na madri sa Menim sa wo se wo ye layout kura wo asase bi ho a wo be sisi pillars sovia wo be fa no Menim sa wo bokọ akọ machine a wo di be yi akwan atotum be yi akwan anya hwe no Menim sebe asante de ana kama mu de ade bia no ewo ho a ewie obi anya hwe no ebia abusua no kwa na mo wo hene bia mo hye nase ansa na ebi kura asase no ubenya bre na wakwa kotwa no ewo se ohunu nana bi ewo se ukotuatua bibi wo ba bi enti u investi wom wo di sika ewura asase no me di sika wura asase no pa ete Sovia na no ye ne kura no eduru baby a pillars nyina we ano mo akotutu ase no no eya no mo akotutu ase ni nyina na me tamani skamande koye foforo obututu no mako ben plan sans and plan nine se pillars de pillar ba ko kura sei pillar ba ko kura sei ti sabre no ukaya na uja adwuma no aba abeye sade no na wo sika kakra bi a waboa no eda baabi a na waboa no ehye baabi a wonim sa brante eno na wo de bebo bra wo ne wo yere ne wo ma se tani nyina na me di ewura mu a e ma me sika ni nyina ko fom no se kam di ewura mu je ma me sika ni nyina ko fom wo di sade na chi no wo yere tuufo me yere de na wo meme mo sa na tratam no oba no hu me ne nche sa okay ti wan shada hu se wodi sika ewura saade no there be on the way hu sa wojiri se dia pa na si ya abusua ta wachi se yesa hini di wo manim na koje asase na asase a wodi wo mo achi a wo kode age no wo be wie no na abusua no be san tan ni di atia wo se Paul na di ni sika akonkoden aye layout ahodo afa sove amana ba betwitwa asase pillars a odesisi ya tutu agu ni nyina achi na afei de abusua no se watimi akọ age ade no awie yayi wasi nchen edin pa na office sie media de sie ni nyina no se kama me ye bibia hu se se masia abusua panyin awie ni de se na se no ano no okay se afei de o ma benya control asana me
because me kwasi apɛni nkyerɛ de ama ɔmo awie ɛsɛ kwasi bi ade ne nyansa apɛni nkyerɛ nti me tete land ni wie yɛ na me tia busi apɛni wie yɛ no ɛna ɛsɛ no ano ɛsɛ ɔmo anyame ɛsɛ ɔmo asate no me twema nso nti da bi antɔkwa nti ɛba me yɛ sɛ me nua no metu no kɔme na mema wobɛdi abusi apɛni me sika ɛna mede tu ho nsa ɔmo mo firi ba nyinaa ne nyinaa me sika de ade bɛtu nti bi sista baako kaa mu nti minister ne kaa mu no ɛna yɛ sɛ minister na aka mu di a ɛna metu no sada de ni ɔnwura ne nan mu mpaboa ɔyi ɛde sɛ ɔntu ne ho adeɛ so nti me bɔ no na ɔnyɛ no na ma me wura ne nan mu mpaboa sɛ metu no nti ne nyina ɔnyɛ sɛ wɔtu ne ho adeɛ so sɛ ɔda fete so ɛnam sɛ ɔhene bi ani hɔ nti no ɔhene bi ani kuro ne so nti no ɛno nti na wɔnya no ho fa ho die saa no okay na nsase a wotwitwa na how many acres ɛno na meka sɛ menya 62 plot 100 by 80 saa maako saa 62 plot nti wotɔn sɛn ɛho sika na bɛdi wo hɔ metɔn 5 na metɔn yɛ no na no yɛ ɔmo a na ɔmo bua me na du hɔ na duru me bia na me sika sɛ asankora no nti nipa na ɔboa me no wɔno na mede asase no bi maa no ɛma menya sika kakra na me nso sɛne ɛbɛyɛ foforɔ bi antimi nsa ma sɛ yɛ sa bɛtɛ ɛsɛpilat deɛ bi ɛne adeade nti na mede tu ho anammɔ paa Paul mebisa wo wogyae adwuma no na wabɛdi asase no akyi no na wonim sɛ ɛbɛba bɛwie sei hello me say wogyae adwuma na 207 na oji sika bɛ sɛ 3000 Ghana cedis bosomi bia no wogyae sɛ adwuma na bɛdi asase no akyi no na wonim sɛ ɛbɛba bɛwie sei na menim sɛ saa deɛ de bɛsi because na menim sɛ bi a ɛyɛ dɛ koraa na na sɛ memisi abusuapanyini wie a ɛyɛ dɛ koraa na me nua no bɛma mbia ma matua me kae wɔ hɔ nyinaa na menim anaasɛ baabi a mekɔnya sika no firi ɛde yɛ saa nneɛma no menim sɛ ne nyinaa no ɛbɛfa ɔmo anyɛ no saa wo nua no nso a wode no bɛdi adeɛ no Paul na wonim sɛ ɔne abusua no bɛsan ayɛ kanana na ɔmako atia wo na menim saa sɛ na menim saa deɛ a ɛnyɛ nka me koraa nkama ma yɛnyɛ abusuapanyini no na wonim sɛ sika a wodi wura mu no na wonim sɛ wowie a asase no ɔmo ma wo ntɔn a nka wodi wura mu nka memfa nwura mu sɛneɛ sɛ da bank koraa ɛdɛ koraa nka bɛwo ama woanya ho mfasoɔ kakra enti agye wo nsɛm agye me nsɛm sɛsɛ abrabɔ no te sɛn nkɔ yie koraa nkɔ yie obi akate koraa na mete nkɔ yie sɛsɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo ne wo yere ne wo mma ɛyɛ haw ma mo ɛyɛ problem paa ɛyɛ problem papa ayɛ deɛ ama wo ɔmo a ayɛ den ɔmo a ɔde sɛ ebi mu kɔ secondary school nyinaa koraa no ne nyinaa no ayɛ sikasɛm esi aso nneɛma nyinaa so agyerega ayɛ basaa adwuma no koraa wonya bi no ayɛ nti company no sɛ menyɛ sure sɛ wokɔ ayɛ bɛfa wo company no deɛ ɛsɛ koraa no ɔmo afiri Ghana ha RCC afiri Ghana ha Paul nti deɛ menim a ne sɛ mayi aka nyinaa yɛ me social security pɛ na nso menya no 60 years mpo na afei na mewɔ 47 years mekɔ 47 nti na wonim mbakyɛ wɔ sɛ mɛsɛ nti na wonim sɛ ɛbɛwie sei dabi na menim sɛ ɛbɛwie sei wede mesrɛ mu a mo ankasa mesrɛ monto ho anammɔ bi ma me mate bɔ mmɔden sɛ wobɛba ha ba bɛhunu mmeranteɛ hene yɛbo afari kɛtɛkyɛ wo bɛma nipa mpa ayi asɛm mpɛ nipa abɛdwafoɔ na ɔmɔdi ho dwuma ma wate mepakyɛ yo Paul mepakyɛ wo me nso mɛda wase ati na me nhyira mo paa nsɛm ha o nsɛm ha papa
Akima me na me homra na abrantie ama adwumre no na Menim werɛ kora ho yenkɔ hamra. Nene ede CST amankwa ose abusua bone ye mabusua makotom Paul kafra wate na abusuafo empanyi ka sembe yese abusua we no etoda etisa kwaye wugina kira ebom kwaye ne ye fefefe uwa kira ubetimi akamfo nanso obe kwaye no mu a na obehunu se dua bia ewo ni sibre ebia wo ba bia esie a kire se enipa bebre aku won ho ama abusua na onim se abusua ade ni bewie sei na Paul wo de okra de wuti o obi kura wo ho a wo bra wie no sabe abusua ba ya on pa de pa obeku ama wo de asua nyansa meda nyankopon asese wo nkwa ewo ho we bacho wonso wo suahunu bi a wo pese ye che na wonim se tibia bi de wo bewura ba bi a enne se de Paul akwa ahokyere mu no number no gusu ye 0244 80 96 41 0244 80 96 41 na nyankopon ya adom a adwoada 3.1 story bi a medi epie na Menim so no se want to also NTA program ya obenu ho 0244809641 mami enkamfo 21st clinic emaw the sciatica expert for no anwumre no kwasem ni say se me bot 21st clinic so a na me ti akonya so a na se me pagya me mu sentini say obi biara watie me wo radio so ana TV so a odi na ni a 21st clinic aso ye no oba na aye adanse soronko ena wode ba etimi pacho number me de be ma wi bomodin se wo be frɛ na one call center for no ebedi enkomo me pacho number no aye 0540 311 311 0540 311 311 and 0549 311 311 0549 311 311 na meka 21st clinic eye bia eye abibidro fia ye de abibidro ene sayade
na nimdeɛ ne nyansa Nyankopɔn ade ama kanifo a ɔno ɛna ɛda dɔm no ano no ɛnya asɛm ketewa branches no so ɛdɔɔso pa wabie bebree sentini sɛ ɔpɛsɛ sciatica yadeɛ no otu aseɛ ɛwɔ Ghana na nya Ghana nko sese West Africa nyinaa no award a doctor akɔgye no ɛboro adwene ne ntiaseɛ so ɔno na yabɔ no aba so mo a mo hwɛ Facebook no bra YouTube sisi anabɛhɛ daily graphic nom ɛne ho ahwan nom nyinaa no sɛ da bia ɔda ni mu ni awɔ so igia na ɔgye ɛyɛ adwumaden ɛne abibiduro papa wato no bo ase asua ne kwan a yɛfa so ɛde abibiduro ɛsa yadeɛ na kwan a wɔfa so package na abibiduro no ɛnwanwa ɛfɛ ɛboro adwene ne ntiaseɛ so sɛ obi a ne to ase atwetwe no ɛyɛ 21st clinic ɛno ne yɛfrɛ no sciatica sɛ nyɛ wɔn a nka yadeɛ wɔ yɛnte ho asɛm mepatwɔ mebɛbobɔ nkura bata a wabiebie no ne baabi ebi wɔ ɛde akyerɛw maame nhyɛ aseɛ ɛmfa ɛmfiri dwaabo so no ɔbɛn Rainbow Radio ɔne no ɛna ɛbɛn debi so nso ɔwɔ debi so market God so ɔwɔ Success FM ɛhɔ no ɔne no ɛdi nhwɛni mu nkransa ɛhɔ na headquarters ɔwɔ Presby Bank ɛhɔ ɛna ɔwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ Tachiman a Sunyan Road no Ajenkwa FM ɔne no ɛna ɛbɛn wankyi nso ɔwɔ Kramo Store ɛhɔ ɛna 21st clinic aso yɛ obrekum wɔwɔ Amangwase ɔbɛ Chris FM ɛna Sunyan nso ɔwɔ Koto Krom Ajankroma Junction baabi a asogyafoɔ no ɛwɔ no saa road no so ɛna nkɔkɔ nso wɔwɔ ataa ne ataa stadium hɔ main gate no ɛhɔ ɛna 21st clinic aso yɛ no ɛwɔ saa nso ɛna woduru Kofodua wɔwɔ Agata Market opposite All Greens ɛhɔ ɛna 21st clinic aso yɛ Takrade nso wɔwɔ Efiekuma number 9 Efiekuma number 9 taxi station ɛhɔ ɛna wɔwɔ ɛna Takwa asemo takwa nso baabi a wɔwɔ no abusuafoɔ opposite Roman stores ɛhɔ ɛna 21st clinic ɛwɔ obi branch no ɛhɔ ɛyɛ takwa na sɛdeɛ takwafoɔ asi ɛbɔ 21st clinic aba so no ano ɔden ɛdodo saa nso na kasoa nso ɔwɔ Obom Road ɔwɔ opposite New ECG for office na ɛhɔ ɛna ɔwɔ dɔmi nso hyɛ no nso baabi a ɛhɔ ɛyɛ St John's station hɔ no almost a taxi was offered Kumasi ɛna ɛkɔ a uduru hɔ almost a saa taxi for no okross ba other side a ɛhɔ Eco Bank bi ɛwɔ hɔ saa street na ɛfɔ hɔ akɔkɔ pie dɔmi market no ɛfrɔ Anes ɛhɔ road no ɛyɛ Anes anasa plot number 23 ɛhɔ ɛna ɔmo wɔ eti nkran deɛ no dɔmi ɛhɔ deɛ ɛna ɛnso ɛwɔ ɛna East Legon so ɛbɛn American House ɔboase nso ɛwɔ Court Junction baabi a yɛdi asɛm no a saa nso ɛna Kumasi nso Mampo Road ɛhwɛ overseas ɛhɔ afa radio nkyɛn hɔ a wobɛhu sɛ 21st clinic na so yɛ kɛseɛ no ɛwɔ hɔ nkorabata ne deɛ ɛdɔso 0540311311 0540311311 menkyia manager Dan ɛne manager Ofori mo bɔ adwuma papa baabi a wote yɛ nka firi biara no wode wokɔduru branch no a wo se Tofiakwa se memra na mema ɛmɛgye ayaresa wowɔ discount a yɛde ɛma wo 0540311311 abusuafoɔ ankyɛ na yɛkɔ akɔfa ɔfrɛfoɔ a ɔtɔ so mmienu yɛfa no wie a hyɛ no nso mɛma wo kwan na wo nso waba ahoma no so na wo nso ɔno me aba abɛkyɛ wadwene ma me nsan na me ho na memfa enwom baako bi ɛmfam na menim dwumadie so ɛna wotie no aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM.
Mebacho ne din e de SK upon ose abusua bone. Ohwe Paula abusua okopie mu no ani amoa no. Bebre de wo ho ato abusua so. Nanso na onim se abusua bedi wo hwamo sei. Abusua fo ma mimi ahoma no mawo. Enche na yede Sompa News anwumre de no ebrew. Number no 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Utie Paul asemia edien e na obeka e de afa ho e bia wo nso wo bribia asi e wo abrabo mu a na wonyim yenko enkodi enkomo e wo ahoma no so me ba cho wudin ani ba bia ofra mi free Koto midine Gibson is a free pankrono. Okay, Bema Mamintio. We bruta. Sorry, Messi after watch a pie and the menu on the men can be there. Actually, better make it. Mate, we watch out yet ninkomo, na minimo, na minim, sena minimoa, and cabra wing come mo. Can you baby a dima baby? Na minimo, Sadiana Mishasian keteno. Sana ebe pejami di mabedru sei. Eye sua hunu. Me ba cha wudi ni ba bia afra me free. Mbato Mario me ka se fra no na nyem pata se. Okay. Bra ma minti o. Mbato adaru ma ti ti anu dia busiana e no. Ti da busiana no adene o. Ti anu o die no wa o die. Aka me o kan. Ase. Me da se won so wo dia behwim. Me ba cho wudi ani ba bia o fra me efri aha aye Sompa 93.1 FM. Yeah, 24. It's free. Okay. I'm into you. Yo, say. Libra Paul. That's no error. Hopa. Ni senti ni say. Busia bi umwa. Wase stadium busia no awoto na mo. Ni age ni Miami age ayese. Ni 48. Okay. And the busia mu a also stadium busia iye pa ansa na why den wato na mo. Okay. Na me did say wan dini anye sa steady ni iye. And edi na kwa kodu baby awedu. Na me fa advice ka try the man no. And you say yearly before there yeah dia ya so ye no akowie baby say na o ka no akowie ahimfie bi ana o he bi ase. And you say ebe ye anka on to na ho na say bi wo fa obetumi ahwe sansam yi mu a ama ono so anya di break bi a eye ni chefa onye ne sa because na na asam no mi tie no emu ya and they want to sa na mo no advice anka mi di emano eno no me da say they how many say they obedi cry den e ba cho udin any baby afre me free ebo menana Echiawo minana. Media ni ahun blase. Be God, me the word is out papa say. Okay. Be God, mami ntio. Abusia mutana. I was saying gume. Afra. Nevi asno. Eya kamia say papa ya kana. Oh, asem no wakan. Tofe. Ye nu so ye wa kuma papa say ye bua. Inti to be God me meka. Yes, I have for me. Yes, because the same we have papa na ye. We so what the panel and the check that you be grab. Oh, see, be God, me that say. Pacho udi anybody a offer me a free. Me pacho also. Kafra, I'm so intimate nyina so. Me bacho udi anybody a offer me a free. Le 21st clinic PRO ana obaswe. Hey. Just one for what you man. Yeah. Care do kumio. Mr. Moyari bia awo 3.1. Awo nema bi na awo ni pedu anima for nature ehwa overseas. Alpha radio in China, station bi over. Okay. 21st clinic. Okay. They say a theatrical. I don't but I don't drink out. And council, I saw Papa B. I was now a gas of in our bus.
Ase aso nyanko pon shira o papa that's it na me ana ni nim se we try a program be say na aso da me nim o ya man na so da ye kura se na me nim se sa da me nim be sa ba kura aso eni so de gura wanya no ani shira wate ate so that me a big god doka oh yes aso be bu aso e de catch so now tune to me ya no atma ba bia no ya tima create no aso lo think ma me no so mra bi why that's it next week ke adu mu be hu ne live ewo na menim so enkomo be hwie gu ha no wo ho nsam wo pacho udi ani ba bi a wo frame free we pacho ye frame me obaya okay we ka free Aprabo. Me pacho. Okay, mami nti o bapa. Me pacho o. Mini abrama na chemo no ahometesem. Enipa ensuo nyame. Abi. Eninia obi akebia no wati wiase a wode ye ne yonko. Eni abrama no wonka na koma ento ne yam. Na se ye onyame pa Awurade nti ne wahwere bia no. Nyame bema na ediye. Na onya kuma pa na oto na no so America e woni a opese wo ye bia okay nyame nhira mo ne moduma pa so amoye okay mo kwotwa na munye na ebesi enipa nyina ye ama mo so ma ba beti ye e wo ye tide me da se ene ka kire aprobonfo nyina se omuntie sompawa na menim so me ba cho wudi ene ba bia wo frame free me ba cho e frame dinami because I was asking my phone. Okay. Katacho krum na mfiri. Yumbacho na sa asumo che asante mama ya. Asante mama ya. Na because asante asasi de adi wo bi na kwa kubie bi. Ma anyi mpanimfo na emdemo na yemfa LTM Intina me say omra me hu katacho be ma no. No man na kwanche na nkwa mpanimfo. Okay. Ya. Yemi di ka kwa this advantage say na we ko wi ase makwa imitation dia. You say say and he say problem one say ye be ye amasinje aba. Ate. Me da say we ba cho 0551931931 0551931931 0548931931 eno ne number mienu a me ba cho obetimi afre na abrante Paul asema oka yi obetimi ne yedi ho nkomo anase won so utie yen wo ade bi a na wonnim said wo bekọ akọwie baabi wo pese echa ho nkomo a yeni nkomo aye 21st clinic for and afa dwumadi ho ka pacho wodi ni baabi afra me free pacho me da city Tofi emwaji ogu me da sebemena na ene wa ma ho twide ni adan na if you are not na obi a dwumadi odi bia no se ma hebo mo je na me ti dem ase man ko be bia na ana midina se da mo se mo makuku duro ni ahodi a de ara metimi ebetu di juma kese Tofi ojuma odi ni die in personally ese o mai mu pa yebo abaso kese pa that's na woni bini asma o kan kanya ye media bia ebetu ni ku me ho se me do miniano ya miniano so bitimi anya wo afa wo adi kene miniano se o me de mo so wo ma se kenya David ye ekoye so miniano kana kuma tumi na se se miniano ehia ma ahimfie ti se na wo ka so wo me hu se ayi the GDC hold money no ye do dia Jesus so the number wadaruma e bia e beka sa mama akwanchega klaso so me da 3.1 ate me da se ye woni pa bebre wo ho a saa na ekoso obekunu ho wani nuanom
nanso onya baabi oni nuanom timi hwa na se atwede no wabɛhwe fom sɛ tim na de obedi mpo ayɛ diama no hello yes sir no good evening yeah yo me ba jo ni mata fe wala ide emu nyina hɔ kraa o me ba jo ni mata fe yima me ba cho wada roma miti o ni no na se me ya pa 3.1 na ko fe busiane eyi sebe Menim abusuabi owa wo penini na wo promi na omodo na de kakredi amekaje na nje on the one shedding na de akati le dos na me dia me da se hello me ba cho udin any baby afra me free ni go for the afra me kembo okay Trevor ma me ntie we ma de jam pese me che e wa se me ho kai e ma hwe ase a na bi ya no oh sorry na ya ti obi a o ya o kwade dia ni penya no kwade pa ewie na de pa na so obo no ho de na so sorry a obenye nkonimdie wanyine na ya ka tabu ni na de de banga ka kian se abusiana o mo ya na sa no da ti o mo ni abeka abakoto na din okay ama mo afore so bitu ko kan pa entu ko hu bere mafuti ko kan ma branche no be na me da se pi udin any baby a ofra me free hello Tofi be na Tofi good evening yeah 3.1 they say in somehow abrabo e me say anata ni me ya ba ona fe say de o muni say they say o busia uye ya na mo yi wa ma say bigina ti tam nu kete plano o ti ma ye no mo be so papa obi kwa ba mu se ni kwa ba tan kwa na me kwa na me yi kwa de hey so o bo no ye te na fe no o yi wa ma so ese apa ese ama tuma ko fa busa fo nda batan tina so o do mo ba fa na mo ko ti o ko ya no mo ba ka so mon ka fra no to say me am busu ndi ba ko pese ya ta me fa ni mla han ni wa pa ma to ya o pese me ne ba me ne be tina dan me o pese me ni so no ko na me te ni ba no ko na me te dan ni e ko fa no bra anya hwe ewiase to da enye nipa nyina na enye wate me ko me asa me ko fan kwa de na bokwa na akoya sam tutu a kire frem na yeni nkomo bi wai ba to ma se me da se ye to da na obi akoye si akwan e wa abusua mu me ba cho wodi ni ba wi afra me free in that for my grace because free the kwai oba grace papa bi yes papa me chen asase me ko be nje so how bi sa make me fresh ala we are about your over 0244 80 9641 why okay 0244 80 9641 sa number no na obetimi afre ewo so na ya bon komo hey abusua dabi me ba cho wudi anybody afre me free yo me ba cho me din the Isaac me ko sa obo atutuka okay obo say 21st clinic baby e wono unim ho e fa to ai court junction ho pe me boa me fa cho ai me da se sciatica kan obi a kire no ho ma me why me fa cho mate me da se ma me ntio be me na we ma futuro te say de me blai e be kan e na ba kon so be kan se si a wo be fe ni papa ya na e ye nim yen kan se we nti na kire se ma ye ti ase se o fie ni mpa be yi wo ama na mo no awurade nti se yi wo makola enye hwe me ji se ma sua de ma sua wo wi a o de be bo wo ni mpa wo ni ejina ha na se abontinsu nimpa jina ha e ka me Isaac ya me no kete fa bu abontinsu nimpa na wonim no na achina ono da ka se eye baba ana Isaac na madu bebe madu na wo de boa o tie nimpa ochina ono abefa be ka so kwase ya wunya sika wo de ye de minim bia mahu e na minim bia me nti ya metumi aka nsa da kire sam ka se de po efie nimpa e na mo no awurade nti no ne kore e wo papa ye ho nti me da mafutuo de enso no
Isaac afutu so modro nanso panyin say emoja nti sensu said the woken abusua pa nso de ayirira aja oba ne den nanso aja toda de obi ehunu nti no utu no fokura enye yi o se sa ode bebo abusuani de bonti so ni a ogina ho no bomodin say wode ebema bonti so ni nanso banyifo se ukrom pete sanka odi bi ha akwa bi wose se pete no kra no krom fo no wi a on fifi mu kase no matam abro ne ba yenti no makoto atwene anwumrei wei aye na menim so akasi madum yensa pepepepepe na nonsia abo pe na kire se ye ko sompa newsroom na ye ko sompa newsroom na kire se ye ko akofa kase ebo no e di abrewo dindindindindin nonso boya asem penipa na mrante hene ye bo afarikata chawo bema woni bema usu bema ofori omunyina betrase ohene yire na omuna samoa na pokwabna omu betrase na omu de asem penipa de abrewo nanso mrante hene trase ahye no nso wode afutuo soronko ebebrewo na panyin sei woni panyi bako enso umpom kira se adwuma we de se de mrante hina ya che ne experience ekura no se wotie me na wo haw bia obi sisi obi de wo fa kwan boni bi so obi bu kwasea obi bu agewade bi a bomodin se obaba behu mrante hene ene nabusuafo na nonso bi a fridwada ekokosi efiada omo etena se kopim se nondu ebebo eno ti kokoda nonum na food for thought ai oma hene obadwuma akwa badwuma ne obisa akwa bi question na afedi odwane me say yes akwa ti adwuma ade achia bia ana news for no ho ai David so for mami premani ai case na no dey na somebody asembaba kwabna kase so tenase a ofaya sa nura no o kan news bi 3.1 na news no ko pie China ho sara kwani si kan China kasa no me wow akwa be na dwene mu do na akwa na efa no bo ama no se woni ndada aba wa ben ena akosia jewa akode oba papa bi omonso ewo ho abusiafo mayenko fa test message ni kakra bi emra ye ba ye no ano na eche se me be ma onwum ba ku bi na mahwe se bi a call no metima fa ba ku bi ana mienu bi ana afa de me de abewie minister baba say okay we de wadaroma we free Ibrahim Ronaldo na Menim. You've made my day. God bless you. MC Rono. MC Rono. When so free Kofi Owusu. I say I'm watching you live from Ohimo. When so free Moses Yawasare. I say Tofi, you and your team, you do all from Moses Asaga of Boasi Nyamso. Okay. When so free Kwabna Festa. I say I'm watching you live. Nice program. When so free Kobe Rich. I say Godfather, I hope you are doing well. Nessa, me team say Omanimia. I say Godfather, Nyamisha pa na program there very very educative. When so free Mike Kwabna a free year. Or see the station of the nation. Sompa the station of the nation. Kwabna or say a station with gurus. Gurus. Sompa the assemblable crew. When so free Sabbath Neymar Williams. Or say time with Sompa is the best you could ever have. Wow. Is it Sumpano dear? Ajinsam. When so Sir Cliff, I do say, I say, good afternoon. Tofiakwa, I say the evening. I say Tofiakwa, any Jumapa. When so free, list well. I say Tofi or show pa or Antwa. Na odo programming and energy programming pa. Boy man so ewo chronom Iron Gate, Reliance filling station opposite ho. One also say or hey no was a BM who ha I walk chronom ho.
wow. Papa Ebreninti Hane de text messages no anyway no. Mate me da say busiafo Johnson out in Kano. Some catch say team ni de ano den. Na me he am say producers ni say me family no pay. Timpacho mo amutibe yi ambaba so no eno ano no. Me bacho udin ena ba bia frame me free. Me bacho udin ena ba bia frame me free mami. Me bacho me free afwanse. Okay, oba pa mami ntio. Me bacho me Agnes. Okay, age mami ntio. Me bacho awari samno na me pese me kedi. Mananko. Me bacho emano. Eya yesu ya pade. Ani ugu. Ana afi so me bacho. Ana se be man bibi kakre di fa mo de ma wa fa no ni so me tana se. Tane da se. Mate, me da se so abetu ye for why. Case na no di o. Ai, Brantia he no say way. Case pa. Before last one, na me wi. Pacho wudi anybody afraid me free. Yeah. Yes sir. Okay, Pacho meet you. Sumpana 3.1. Yeah. And okay, I can mo kan de pa down. Ma me go business. This time we be for me no. And then me aka saga me bro asasi no one. Oh. Yeah, Tofiakwa. And that program na me ko so me da say. O say program we dey me ko so tie no da bia. Menko magazine na mencha magazine fo nyina titru American Man. American Man one da from na sure say sabre no mo bie no kuha mu tie yen ewo magazine na enami bowura ho na sade magazine fo esi tie sompa no nyankopon enhira mu titru garages ho uduru ho ata best straighter world obi antumi no obo dwuma tan garages ho no na ata ewo woni ne man nyina anwumre yi sompa abusuan nyina yese ye chia mo abusuafo akasima enum na nonsia abo na ye kwa kofa sompa news ede ebrew memna 21st clinic for ase omo ene so masen ema medi dwumadie ebrewo medikan aka kire dada se production team no nia oda no eye saki ono ena eda no ena minister IBJ enso ena eboni chidom ono ena ewo ha o ka niema bom ema me sanso ena Facebook ene YouTube ni nyina no Rocky Junior Adaroma wone aki omo ena eboaye mayede show yi ede ebre won so me da wase se utie me nyankopon ya adoma kwasiada ebe kwasiada no pa tie ni ye anopa no nsia pai mu pepepepepe na me di dwumadi a wato ni din fache ede ebro tofin komo ewo ho mapem enso ewo ho chaade na metena senso a meche ade me ne mapamfo nyankopon enka ho onhwe wo so okina de yenhia ewo na menim so nemom ye be hia ewo na menim so adwoada edi yanim menim say yehowa ede yenkwa ebe fam ye anwumre yi aha ena yedi dwumadie na menim esi me ba cho makraw nyankopon enka ho menim say ye be san so ahia ewo afidi so